Mema akwaba eba coding tree. Yɛbɛtoa yɛ adesua no so. Ɛnɛ, yɛba abɛsua decision structure ɛwɔ C++. Na ɛdeɛ ne decision structure? Decision structure ɛyɛ adeɛ bi a ɛboa programmer no ɛma no hyehyɛ ne program no anaa application no ɛma no gyina tebea bi so ɛsi gyinaeɛ. Ɛma program no ɛhwɛ condition bi, sɛ condition no ɛyɛ true anaasɛ false, na ɛgyina so ɛde ayɛ biribi. Sɛ yɛbɛte aseɛ yi a, wɔyɛ adesua no a yɛdi kan no mu no, sɛ yɛtwerɛ code na sɛ yɛrane a, ɛyɛ a na code no execute ɛfiri ɛsoro ɛde ba fam. Na saa structure no ɛdin ɛde linear structure. Nanso decision structure deɛ, ɛboa program anaa application no ɛma execute ne code no bi na ɛgya bi, depending on the situation anaasɛ condition. Na decision structures a yɛtaa use wɔ programming mu bi ɛne if statement, if else statement, ɛna switch statement. But ɛnɛ deɛ, yɛbɛhwɛ if statement ɛne if else statement nko ara. Ɛsiane sɛ if statement no ne if else statement no na asɛ ɛɛden kakra ɛwɔ programming mu. Sɛ wotumi hu if statement ne if else statement na sɛ wote aseɛ yi a, switch statement no ɛnyɛ wo dene. Nti yɛmfa if statement no ɛmfiri video no ase. Nti ɛdeɛ ne if statement? Wode yɛmfa real life ɛmfa to ho ɛnkyerɛkyerɛ if statement mu ne yɛnte aseɛ yi. Fa ne sɛ wokɔ park akɔhwɛ ball na wofa kyiniiɛ. Ba kyiniiɛ no, woayɛ w'adwene sɛ nsuo tɔ a ɛna wobɛyi so. Nti ɛha no, wo decision to use kyiniiɛ no depend on whether nsuo ɛɛtɔ anaasɛ nsuo ɛntɔeɛ. Na saa na if statement ɛnso ɛyɛ n'adwuma ɛwɔ programming mu. Ɛhwɛ sɛ condition bi ɛyɛ true anaasɛ false, na wayɛ biribi. Nti ha sei no, wowu ne if statement no. Nti if sɛ nsuo a ɛno ne condition no ɛtɔ a, kyerɛ sɛ ɛyɛ true, nti wobɛyi so kyiniiɛ no. But if sɛ nsuo a ɛyɛ condition no ɛntɔeɛ a, kyerɛ sɛ ɛyɛ false, na wonyi so kyiniiɛ no. Nti sɛ yɛhwɛ ase a, sei na yɛtwerɛ if statement no ɛwɔ programming mu. Nti ɛha sei no, wei sei no, condition wei no, ɛyɛ condition a yɛbɛka ne twei sɛ tebea a if statement no ɛbɛhwɛ sɛ ɛyɛ true anaasɛ false, na wayɛ biribi. Ɛna ɛde ahyɛ parenthesis wei sei mu no. Ɛna aha sei nso, ɛyɛ code no a yɛpɛ sɛ execute. Sɛ condition wei sei no a ɛhyɛ parenthesis wei sei mu no ɛyɛ true a, nti condition wei sei no a ɛhyɛ parenthesis wei sei mu no, sɛ ɛyɛ true a, code wei sei no a ɛhyɛ curly braces wei sei mu no, ɛbɛ execute anaasɛ ɛbɛ run. But sɛ condition nyinaa a ɛhyɛ saa parenthesis wei sei mu no ɛyɛ false a, code no ɛmrane anaasɛ ɛnexecute. Ɛkyerɛ sɛ biribiara ɛnsi. Nti yɛnhwɛ sɛ deɛ ɛbɛyi so if statement no ɛwɔ C++ programming mu. Nti yɛmfa ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ number bi ɛyɛ positive a, sei ɛna yɛbɛyɛ no wɔ if statement mu. Nti wɔsan mfa to ho wei sei mu no, yɛka kyerɛ user ne sɛ ɔmbɔ number bi. Na sɛ ɔbɔ number no a, na yɛahwɛ sɛ number no ɛso sene 0. Na sɛ ɛso sene 0 a, program no ɛbɛprinte the number is positive. But sɛ number no ɛsua sene 0 deɛ a, program no ɛmprinte hwee. Nti yɛnrun na yɛmbɔ number bi na yɛhwɛ deɛ program no bɛyɛ.
nti sisi aba sɛ enter a number nti yɛmbɔ 2 na yɛnhwɛ deɛ program no bɛyɛ. Nti mebɔɔ 2 no aba sɛ the number is positive. Afei yɛnsan ara na yɛmbɔ negative 1 nso nhwɛ deɛ program no bɛyɛ. Nti yɛbɔɔ negative 1 na ɛra no yɛ no deɛ amma yɛ hwee. Ɛsiane sɛ condition no a ɛwɔ ase yi no ɛrehwehwɛ sɛ number no ɛbɛso asen 0. Nti sɛ number no ɛso sen 0 deɛ a ɛkyerɛ sɛ condition no ɛyɛ true. Ɛbɛprinte message wei sei na ama yɛn. But sɛ number no ɛso asen 0 a ebi ɛne negative 1 a yɛbɔɔ yei a condition wei sei ɛbɛyɛ false. Nti ɛmprinte hwee ɛmfa mbrɛ yɛn. Nti sei na if statement no nso ɛyɛ n'adwuma ɛwɔ C++ mu. Afei yɛmfa if else statement no nwie video wei. But sɛ video wei sei aboa wo a mɛsrɛ wo sɛ wɔbɛ like na wɔakɔmmɛnte. Wowie a na wɔamia subscribe button no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me video foforɔ biara ɛba a wo nsa bɛka. Nti ɛdeɛn ne if else statement. Nti yɛmfa mfato ho wei sei nso nkyerɛkyerɛ if else statement mu na yɛnte ɛno nso ase yie. Nti fa ne sɛ wopɛ sɛ wopie abɔnten. Ba sɛ awia abɔ a wobɛhyɛ sunglasses. Ba sɛ awia mbɔe a kyerɛ sɛ ewiem ayɛ kusuu anaasɛ nsuo amu no a wobɛfa kyiniiɛ. Ɛha sei no if no bɛkyɛke sɛ awia abɔ a na wahyɛ sunglasses no na else no nso ayɛ deɛ ɛka ho no sɛ awia mbɔe a kyerɛ sɛ wobɛfa kyiniiɛ. Nti wɔ programming mu no if else statement no ɛma yɛn kwan ɛma yɛyɛ adeɛ bi sɛ tebea bi ɛyɛ true a anaasɛ yɛyɛ ade foforɔ sɛ tebea no ɛyɛ false a. Na sei ɛna yɛtwerɛ if else statement no ɛwɔ programming mu. Nti ɛha sei no te sɛ deɛ if statement no ɛteɛ no a if no ɛbɛhwɛ condition wei sei sɛ ɛyɛ true anaasɛ false a. Na sɛ ɔhwɛ na sɛ ɛyɛ true a code wei sei ɛna ɔbɛ execute. But ɔhwɛ na sɛ ɛyɛ false nso a second code wei sei ɛna ɔbɛ execute de ama yɛn. Nti yɛnsɛe berɛ koraa no yɛnhwɛ sɛdeɛ yɛde if else statement no nso ɛdi dwuma ɛwɔ C++ mu. Nti yɛmfa positive number yɛmfa to ho wei sei no a yɛnhwɛ if else statement no nso. But yɛbɛbɔ else no atoa so ɛwɔ aseɛ ha sei. Saa berɛ wei deɛ sɛ user no bɔ number no ne sɛ number no yɛ positive a anaasɛ number no ɛso sene 0 a ɔbɛprinte first one no a ɛyɛ the number is positive. But sɛ yɛbɔ number no ne sɛ ɛso asene 0 deɛ a ɔbɛprinte second message wei sei a ɛyɛ the number is not positive. Nti yɛmra ne wei sei no nso na yɛmfa numbers nhyehyɛ mu na yɛnhwɛ. Nti ɔde aba sɛ enter a number. Nti yɛmbɔ 5 yɛndi kan bɔ 5 nhwɛ adeɛ. Nti yɛbɔɔ 5 no ɔprinte first message wei sei na ɛmaa sɛ the number is positive. Ɛkyerɛ sɛ number no ɛso sene 0. Nti afei yɛnsan ara ne biem na yɛnsan mbɔ number a ɛso asene 0 na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsie. Nti ɔsa de aba enter a number. Nti wode ha sei no yɛmbɔ negative 4 nhwɛ adeɛ. Nti yɛbɔɔ negative 4 no na ɔde aba no the number is not positive. Ɛsiane sɛ ha sei no yɛde else statement abɛka ho a ɛkyerɛ sɛ else statement wei sei nso ɛma yɛn kwan anaasɛ ɛma program no ɛkwan
ɛma no yɛ biribi foforɔ sɛ tebea no ɛyɛ false a. Nti ha sei no, ɛsiane sɛ -4 ɛyɛ less than 0 nti condition no ba bɛyɛ false. Nti saa na ɛbɛprinte message na ɛwɔ else statement no mu no, a ɛne the number is not positive. Nti nso hwɛ a condition bɛn ɛna ɛbɛhia if else statement. Apart from media wei sei no, ma menhu ɛwɔ comment section hɔ. Na sɛ w'ani nso agye video wei sei ho a, mɛsrɛ sɛ wɔbɛ like, wei a na wasubscribe, wei a na wagya comment ɛwɔ aseɛ hɔ nso asa ama me.